nso a ɔbɔɔ soro bɔ asase sample ne tu bɔɔ owia adom na adom yɛ ɛnɛ a yɛde aba asama na benkum ne nifa aka abɔnten ne buroti nyinaa ho abɛhyia wɔ asama èyí de ẹ̀ǹdẹ́ǹsì ẹ̀nú tí màmí máa ń fòde ọ̀dọ́ abọ́ ọ̀dọ́ mu afúnpáyà mú sòkòsòkò abáhẹ̀ wọ́n máa yẹ nyinaa fa ọ̀dọ́ a ẹ̀mú fẹ́ yẹn kánṣẹ̀ trédí àpọ̀ yẹ̀dá o àṣì o ọ̀dọ́ deɛ ẹ̀yẹ baako pẹ́ sẹ̀ mmea ne mmarima ahoɔfɛfo kɔkɔɔ akɔkɔɔ tuntum a tuntum kɛse a kɛse tiantia nso a aseɛ donko ɛyɛ sɛ wobɛserew akyerɛ wo nua ɛfiri sɛ ɛse ho ne dɔfo a ɛna ɛserew kyerɛ sɛ etumpan kasa ama yɛwura okuapimɛwura ɔse adeɛ yɔ kwesi ekufo a ɔtɔfo ebiesa abɛsra ne ma nokware ne sɛ mede m'ani ato fam ehu sɛ ampa okuapiman ahemfo ne ahemmea ho yɛ fɛ yie sɛ mode mo ahoɔfɛ ne ahoɔden bɛbɔ ɔse adeyɔ bɔ n'akyiri dɔm a ɛfata ɛfiri sɛ mpanyinfo se aboa no pɛ ne kɔkɔɔ ahyɛ nti ɛna ɔde ne ho titiri nsiw ɛna afei nso ɛnyɛ nam a ɛbɛka guem ne agye asɛm ne sɛ sɛ ɔso odumgya ne ɔsa barima de wo nifa ne wo benkum so a deɛ mbio na yɛbɛtumi abɔ wo mu ekura atadwe ɛnɛ yɛate dɛ ekuapem odwira adi mfi ahɛnu odwira yɛ ekuapem na ekuapem nso yɛ odwira yɛ mema yɛn nyinaa afihyiabɔ o afe wei de ampaeɛ a ebedwa yɛda yɛn nananom ase sɛnea wɔtumi gye ekuapemman de sii hɔ ayɛ anɔpa yi na anoma bi reyi me asotew ɔsi adeɛ ne napankafo se ɔbeakofo nsa ntumi nkata onyankopɔn ani asɛm no ne se okuapema bɛtumi abɔ so agyina brane a na egyina yɛ so sɛ yɛbɛyɛ ade a ɛfata ama ekuapema afa ne ntoma pa efura asɛm papa yɛ tia ɛnam nkabom nti na mfɔte nwini wɔn so na yɛde nkabom sɛ tena ase firi prekum so sankama ebiri aprɛde asetia so abɔnsi fukɔ latɛ a ɛno ne ma okuapem yɛ kra bɛhyɛ aprema nti ase o ɔman Ghana ti ase o okuapema nti ase o yɛda mo ase